And yes, every crown and closes. If you are here, Nan afudo sabato sono ensimao. Enkwa wiemao. May there be an enclosure for somebody. May there be encapsulation for somebody. Whatever you started, may you see the enclosure of it. Enkomesia no say, Amino. Emremusama, somebody here in the name of Jesus. Mike wo Yesu Christo demon. Yesu Christo demon. It finishes and it completes. May God crown this year 2023 for somebody. Nyeshe baby a ancestor, nyato baby a ancestor top. No me obi de to wosoro no me no ahohoronko. Amane no ahohoronko. Enugwase no ahohoronko. Eka no ahohoronko. Bone no ahohoronko. Nyawo mpe no purge. Bible say a purge. Ahohoro. Edeme pa ni say I purge it in the name of Jesus of Nazareth. Amen. Radis obe shira bosumi mu ka amen. Radis obe ti on pa abo bosumi mu ka amen. Radis obema wo fi edidi amen ka amen. Na obema wo shira aye kese. Radis obe yi watanfo afi wa kwan mu. Na ma kwan aye pete. Radis me sama o. Radis me sama o. Radis me sama o. Yanga radis to dum yango pondo ene sunsun gonga yango fa na hwia mo so na ene mo ntra ene bosumi nda nyina ene na wa yani mo no nyame agya oba ene ho kronkron de mu amen. I was born and raised for this, for such a time as this. Erade paye da wasi bebre wadome dosun unshira ye kese unsa ubasa ena odi ahwe yenso ena no penso ye da wasi bebre sa odi yen asen hia ewo wanim ewo sa kwan yiso ye ma akwa baba 97.1 Okuman radio Okuman FM Okuman morning devotion Okuman hour of hope Anidaso Bere and an open Shranke Radidin, Bema Twumhene Memorial House. Are you ready? Akuffo Road, Akropong, and none of pay ye de radias said, Yanunina Rishia, and pay na, Yakan Radimani, actually. Yaka will say, near Koso, near Wati, near Wonti, ye, Efa won, Emfa won, then to Faribe and say, God has raised you for a purpose, and no pay. In the Holy Week, na what you are yesimi, na what you snunkum, Emma, Ojidini biara, na what you yestre eradia ma wo se, ma weni enda eradiso, na nanto eradimu, se odeshe, to say, ohene ba, to so Nyankopon ba. It's a Holy Week, a week, yedekai. Erade jumedi kasia odi o Jerusalem na yakruche onini na muanu da biara ni ya SCCC enumre ni ahia wa sorry dem akoso aka erade se erade wedding kunima maye ye kan se wi anso yihia na ye rampa bomu 21 days yeguso ara 21 days na wotwi eni ewie na ne memne da the climax divine exchange erade nchirawo enano pay Psalm 87 Psalm Ufi 87 wako 88 wako 89 5 to 17 ena ne yere hwese yede bekasa de etua namon akoye nim Psalm 89 5 to 17 ena yehwese anopay
yɛ de bɛkasa deɛ to yɛn ho yɛn ho fo nyame nhyira sa no pɛi yɛ ne nyina ahyia mu ha nyame nhyira wo. I was born for this love. The Bible says. Wadwani yɛn ɛwɔ YouTube, Facebook, you like, you comment and you share. Like, comment and share. Na no pay yen shin nyamisem. In the Holy Week, what has God has for us? What has God put ahead of us? Psalm 89. Inyum edwe watri akunu intichemanum ekosi dun song. Psalm 89, 5-17. Psalm 89, 5-17. Psalm 89, 5-17. Hallelujah. Hallelujah. I'm reading Psalm 89, 5-17. Osi na osuru yi erade awanwade aye na wo nokware nso wo akronkronfo asafumu. Na hina na owo wium a wode no beto Awurade ho. Hina na ose Awurade. Enyame mamu. Onyankopɔn a ne ho yehu. Kronkronfo gabo kese no mu. Na wosoru no sen wɔn a watwa ne ho asi nyinaa. Awurade asafu Nyankopɔn hina na ɔte sɛ wo. Otumfo Awurade wo nokwaredi atwa wo ho ahyia. Wo na wudipo impata bibiri ye so. Na asroche sɔre a wo na wudwudwon ano. Wo na wabubu Rahab pasa sɛ ɔtɔfo. Wodi wutumi nsa abɔ watamfo apansam. Ɔsoro wɔwo, asase nso wɔwo, wiase ne maye wo na wo hyɛ ase. Metuaso afidumie from 12. Atifi fam ni anafa fam wara na wo boy. Tabo ni Hermon de wudimu ahurusi. Tumi basa wowo. Wonsa yeden. Wama wunifa so. Trene ni atemu ni wahingwa. Trene ni atemu ni wahingwa inina so. Adoi ni nokware jina wanim. Inshira ni omanga wanim. Awurade. Na udin mu na wɔn a wɔn ho bɛsɛpɛ wɔn daa nyinaa na wotrene mu na wama wɔn so na wɔn ahoɔden ahyehyɛde ne wo na wodum mu na wama yɛn abɛn so. Amen. Yɛde Awurade ase. Ɔsɔfo Yima Akwaba. Yɛgya papa. Ɛna odifo Franklin na mu. Akwaba. Papa yɛgya. Yo. Enti Psalm 89, 5-17 ɛna yɛkenkan. Emu yɛdɛ. Yɛ nsɛm ahorow bom. Ni nyinaa mu na ka Awurade mani yɛ, Awurade kasi yɛ, Awurade tumi, Awurade osi na ɔsoro yi Awurade awonwade ayɛ na Awurade nokware nso wɔ akronkronfo asafo mu ɛyɛ ampa. Na hina na ɔwɔ wiem a wɔde no toto Awurade ho. Na hina na ɔsɛ Awurade. Enyame mmamu hina na ɔsɛ Awurade. Onyankopɔn a ne ho yehu akronkronfo guabɔ kɛse no mu. Yo, yɛnkan 89, 5-17.
I'm reading from the book of Psalms 89, verse 5 to 17. And the heavens shall praise thy wonders, O Lord, thy faithfulness also in the congregation of the saints. For who in the heaven can be compared unto the Lord? Who among the sons of the mighty can be linked unto the Lord? God is greatly to be feared in the assembly of the saints, and to be had in reverence of all them that are about him. O Lord God of hosts, who is a strong Lord like unto thee, or to thy faithfulness round about thee, who rulest the raging of the sea, when the waves thereof arise, thou stillest them. Thou hast broken Rahab in pieces, as one that is slain. Thou hast scattered thin enemies with thy strong arm. The heavens are thin, the earth also is thin. As for the world and the fullness thereof, thou hast founded them. The north and the south, thou hast created them. Tabor and Hermon shall rejoice in thy name. Thou hast a mighty arm, strong is thy hand, and high is thy right hand. Justice and judgment are the habitation of thy throne. Mercy and truth shall go before thy face. Blessed is the people that know the joyful sound. They shall walk, O Lord, in the light of thy countenance. In thy name shall they rejoice all the day, and in thy righteousness shall they be exalted. Verse 17. For thou art the glory of their strength, and in thy favor our horn shall be exalted. Amen. Amen. Yede radias bebre say ye kai ene holy Monday anopay Judas nko sada ebi ma wa afinimu de nankuto ene 3rd of April na ye kai ho say na wotwe a yede de kai obrepon awonwade ene ne na wotwe akwantu a odi die wiase nyina ene joda yede erade ase ye kan erade mani ye na awonwade ne nsentrene akire wa na no pai na wodi asiesie wa adwene asiesie wo kuma na wodi ananto ne dai mu se senior etibia anidaso ewo Kristo Yesu mu adopai ye bekoso asam akwa babiem aba dwumadi aye frɛ no Hour of Hope Anidaso Bere Okuman Radio 97.1 DSC hosa no pebia no emfa rechichi ene Anidaso emre nyame manfo ena no pay ye de rade ase ohwe nsem a yakenkan ya ema hu erade tumi ema hu erade ahoden fiti ochina kɔ ne ye bekika amane hunu hu nsem kakra na ya kyerɛ sɛ nyame pa kwasida wapon asɔre no na nwumre no siesie hu ama Kristo asɔre dwumadi a ayeyi ni nnwomto ne osebo ema erade ni na yesiesie ho asi ena no pɛ yenka ne ayakenkan ho asɛm na yempapa mu ne yemfa asida merade na hina na owo wiem a wode ne betoto erade ho a very simple statement hina na owo wiem a yede ne betoto ni hina na owo wiem uma otisu hwe wiem a den na owo wiem a o ebetumi de atoto erade ho ne yaka wiem a wiem na egu ahoro wiem ye erade sakra na ade ba ko a ewe asase a eye wonwa eye wiem. One of the mysteries of creation is the skies. The sky is truly a mystery. It's as say the climate, the sky of Akropong ain't the same as the sky of Amanfo and I say Ebrew. Ebrew has her own sky. Akropong will have her own sky. And the sky differ from one town to another. And it's ready to share in a way say in subeto okro we mu insuru nto okro we mu enti wudi fi akra ba who say dwim ni gu ho na mum bia ni ete
And at the same way, it also defines territorial rule, spiritual territories. And to me, yum, tumfo, and the Bible says yum a tumfo. Then no yuma. And Erade says, you had better to Erade home. Bibi ni ho. It's answer in Mwani very simple. Near a boy, no, or no kura hosafe. No boy, no, and no, it's a joint to phone as a man or pay or they can. Or the remain wide and say, wouldn't say me say now retreat here. You would that dream because if you are saying you rade home, if you are saying you rade kasi home, say bibi ni room and share rade asset. Ebusa for mama yankasa from 5 to 17. Oche verse kwa rade edne kasa wo ho a opese oni etie focha na wakasa. Ye best start efi or sofu Emmanuel. Ofe Abuaje. Erade asundwe nkoso enka yenetiefo ene anopei. Ejimi de se obade no adom enti ahoden ewo ho. Etumi asori afie na imu ana ono ena asese yede ena ase ene ayeyi ema no. Ena anopei so safi ena wo join yenga anafi na oreka ye ho for this morning devotion. I can cancel no ewo Psalm 89 enyom edi owotwe akron ntichemenum edikosi dunsia no enti afi no join ni abetumi afa otrosem na yenyina yahwem na yesusu ho edi ashare adidi anwunyam papa ena no pay medasene senia wedi kan ebue nkomodidi na ze nkomodwetwe anode amayen pepepe ohwe akenkansem no fiti baabi a enum ya ye kan ya de kosi dunsia ni nyina na erekasa ede afa se onyankopon eye kese ne mani ye ene ni tumi a ewo ade nyina so na asem bi wa mpese mimisa yengetiefo ena no pay ni say how well do you know your God? Wo kwan benso ena wonim ewurade a wosom no ana ewurade a wode wo ho ato no so. Shono mayeti as say that they that know their God na won a enim won ewurade no. Won a enim won ewurade no. Enti me bisa o say ena no pay wonim wo ewurade ana. Wonim wo ewurade a wode wo ho ato no so. Wonim wo ewurade a wagene dia ana. Edu baby na Kristo ni nesuafo nenam na otwe no kakra kobo mpaye na afi wotu okro no edeko pono so kakra na etwase ni ewurade na ewurade adi kakra bi nkyere won na omfansu yisu na onko okro nim. At the sight of Jesus wonyina yemhye wonyina suroi na wofi ase biza won se na edin ni ayo samanga na eyesi ana afi Kristo ehu isenia won hu yira won na wo hu nia wonye se wore memo okro no mu se wore tu okro no mu because ne ekoso no won hu bida wonte ho mpanyin sem bida se nipa enam poso ena oba enu nti Kristo hu ye na ohwe asem ba ko pe no ka che on se eyeme Kristo a menemo enenam no na Papa Petro eka kire no se eyewo a o de hyema menye den memra na memehia ewo nsu yi so na mpa oka kire ne se omra enu nti mepese menche se nyame a yesom no oye nyankopon a bribiara ehye ne nsa papa di kan me ate ase se nea obo ne bribi no ono na ne ho safe eye den ekura no ono no be show the manual as to how to use the particular thing a wakwakoto no se wan show sa ade a wokura yi wuyisu ne sei a wo de wan hoden be ye odu nyansa be ye nkosi hwe enu nti na no pay se wo de nidi ni nyina ama no wo de ayi ni nyina ama na no a show se sei ni na ekofa enu nti wo hwe ahanom se ni nyina ebi be frɛ na bodin ebi be frɛ na mran ebi be frɛ no maniye ebi be frɛ no niema bebre na won so woni mu awurade sen awurade nhye na no pay amen.
And also, where Rade sang, how do you know your God? How do you see your God? How do you interact with your God? Yet, you also na yeti Rade asema. You go to church, most of Franklin. Papa, and I know pain so. Yeah, because we are at the young 84 as say bring a don't be a what ye na ye bobo asem no ho. Yeshe ene asem na said I mean your beman di kan no. Who is your God? Hwan anywhere rade ene anope. Busumi mo hwan anywhere rade. Afi mo hwan anywhere erade. Erade a ye kana asem yi say okron otisei hwan anywhere rade. Na uhu rade no wi aso wujinidi say you ampa nia wokika fa no ho nyina eye ampa ana. Do you trust your Lord or do you trust your God? And I'm pesemi bisa etiefu because yeshe Yesu abrabo ni niame bi a oye ya minu obedi adanse se you ampa ose abodin bebre eyi nyina mu no so yejedi ana. Sometimes yetumete asem no but na ye san doubt yetumete asem no but ye mfa no serious bi ase we de obi na eka osofo bi na eka kire me ana say intino ye hu nkenya a ewo asem ni mu. This morning, do you know your God? Unim we rade ana. Say rade aye kan ho asem yi. Say unim na untumi nji sanyama ya aye kan nyina yi untumi nji ndi. O say why na ye betumi de na atoto ne ho. Why ene ye betumi de atoto ora ne ho. Nti se unim we rade na unim so ora yi eson, ora yi ye kese, ora yi kron a. Ubehu say ampa ni aye ke enye we ubensa ampa ye ntumi mfa obi biara ntutu ora yi ho nia otumi kasa ma epo asochimpo eyedin nia otumi di ma yen ebra na wa hohihia bi mu ebra na wo amane yarewe bi mpo befa wa nhwew ama wanwu sa yare koro na ekum obi enso wo de ne de ohwew ama wanwu nia oda so kura me na wo enanope sa ora no ene yare kan ho asem yehwe verse 15 na. Say, blessed is the people that know the joyful sound. They shall walk, O Lord, in the light. Intino unim oreyi na onantew ne han ni mu a. Inshire bi ebeye ode. Se unim oreyi na onantew ne han mu a ayaresa bi ebeye ode. Se unim oreyi na wonantew ne han mu a ejuma bi a wahwehwe ache no ebeye wode. Bibiara enso ne ye se ne awokan no ono a chese owo fitini amanfiase ono okra sa asafo ano. So if you don't consult this God, if you don't consult this Lord, how will you get that key? And as obeside nya sa asafo ano the ebie mpodan ana baby fa kwa opesa we den woko ena no pe mi bisa se hwan anywhere rade. Amen. Amen. Erade asafo Nyankopon hina na otese wo. Otumfo Erade wo no kwaridi atwa wo ho ahia. Wo na wudi impatabri ye so. Na astro chisore a wo na wujujo ano. Onyankopon a otumijo asroti ano de yemfa ni egori. Onyankopon a impatabri ye otumi twaso pan yemfa ni egori. Na se oni se nyame nantewa
o se asɔte sɔre a ɔma ɔdwudwo no prɛko pɛ mpata biribiri yɛmpɛ saa de no because ɛnyɛ adeɛ yɛ nika nanso Bible say ɔno de odi so odi po saa po asɔte po ɛhum etu no ɔno Awurade di so nkonim na wohwɛ senior Awurade ojontufo no aka tum na itan ɛkyerɛkyerɛ kwan a Awurade anwonwade yɛ adwuma fa na ɛte sɛ wohu sɛ wode wo ho ato sɛ Awurade yi so a ɛni sɛ wobɔ hu ɛni sɛ wopreprew ɛni sɛ wo ho yera wo wohwɛ Paulo na ɔne ne missionary journey na ɔkuru yi ɛbɔ putu pata o se anadwo da sum Awurade suma ne bɔfo bɛka kyerɛ mi si hwere nsi ɔhaw bere mba ɔmane bere mba asɔte ne bɔ ya ko bubu sheep ne bubu biribi ama keka ntaabɔ nanso obi ani ɔhwere ne mu nti wɔde ntaabɔ na ɛrekɔ ɛpo na no Malta Island Malta wokodu hɔ no na aka ntaabɔ ɔkɔrɔ aka ntaabɔ but obiara landed safe because na Awurade edi kan akasa sɛ he will preserve them also ɔbɛkora yɛn ɛwɔ ne nsam ɛna nɔpɛ yi na wɔtwi busumi epu ayɛwura mu busumi oforisue yi na yɛsrɛ Awurade titiri ama wo ne sɛ Awurade mfa wo nsie ɛwɔ ne nsam Awurade mfa wo nsie ɛwɔ ne nsam na impata biribiri yɛ biara no ntwa wo ho nkwa ɛnka na asorɔkye biara ɛbɛbɔ no Awurade nye wo mfi mu ɛwɔ Yesu Kristo ɛno ne mpaeɛ a yɛbɔ ama busumi sɛ busumi nyinaa ɛnɛ ɛyɛ third 27 days a aka no Awurade kura wo ɛmɔ wo ho ban ɛmfi asorɔkye ɛne mpata biribiri yɛ nneɛma a ehwim sika nneɛma a ehwim anigye nneɛma a ɛma nipa ntumi ntua sonsom Awurade nneɛma a ɛtoa wobɛsen agyina bio mu no na akyɛ wobɛsen agyina bio mu sɛ wanyɛ obi ammoa wo ansa ankaragyi wa na waboto Awurade enye wo fini nyina mu Awurade nye wo fini nyina mu Awurade nye wo fini nyina mu na Awurade manadom ɛnyɛ kɛse ɛwɔ wo so abusafo yɛ kae wo sɛ na wɔtwi busumi yi Awurade wo bebree a ɔbɛyɛ ɛwɔ yɛn asetena mu na Awurade ɛnom no nka wo ho na ɔma nea wahyɛ afa ho biara ɛmmerɛ mu enti kai na ti ase sɛ Onyankopɔn ɛnyawo orinyawo mu dabi orinyawo mu da orinyawo mu Awurade rinyawo mu nti ɔbɛka wo ho na wadomo na wabɔ ho ban na wamasi yie anɔpɛ yi asorɔkye biara asɔre ebi egu so kasa yi wode wasorɔkye no asɔre kura mpo deda wansa na yɛka ho asɛm nanso te ase sɛ nnwom aduɔwɔtwe akono Psalm 89 verse 9 no osi Awurade odi mpata biribiri yɛ so na sɛ odi saa mpata biribiri yɛ ne so de a na asorɔkye nso ɔno na odwudwa no because odi asorɔkye nso so eti ɛmfa ho ebi asorɔkye na fiase ba yɛ ka sɛ kɔsara ma wani na Awurade so kɔsara ma wani na Awurade so na Awurade ɛnka ho no yɛ ɔkɛse Awurade nka ho no yɛ ɔkɛse ɛbrɛ ɛte sɛ mu anɔpɛ yi na yɛka ne sɛ ɔnokwafo yi mu a yɛn na ɔnka yɛn ho na onye yɛn fi nneɛma bi a ɛtete saa sɛ ɔman sɛ kuro sɛ busua asorɔkye bi a bɛbɔ sɛ ɔman asorɔkye biara bɛbɔ sɛ busua asorɔkye bi a bɛbɔ ɛwɔ wo patam hɔ yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade ahoɔden siw ne nyinaa no kwan ma yɛn Yesu din mu na Awurade ma yɛn anidaso ɛna nɔpɛ yi ɛsiane sɛ ɛyɛ Anidaso Bere aha yɛ ɔkuman 97.1 yɛka sɛ our God reigns Enra utie enra asema yɛka ho so the victorious Christ Kristo a
ɔde ahoɔden ɛne nkonimdi de ahyɛn Jerusalem wahyɛn Jerusalem yɛgye ne so agye n'atom yɛgye Awurade atom na yɛaka sɛ yɛbɛdi n'akyi ɛnɛ anɔpa yi yɛtoa so yɛwɔ ɛberɛ yi yɛwɔ Nyankopɔn anim ara yɛka wo sɛ fa ho nyinaa to Awurade so na anɔpa yi nso ma Awurade ɛnsom wo bo na wɔtwe nyinaa de deɛ sɛnea yɛkae wɔ no ɛyɛ the climax of the Lent nti bɔ mmɔden na twɛn Awurade anim wonyɛ akɔmkye bi da na wɔtwe yi nkoyaa de na wɔtwe nkutoo na wɔtwe nkoyaa de me nanom agya mese na wɔtwe nkoyaa de bɔ mmɔden sɛ wobɛtwɛn Awurade anim na ɛrenyɛ ɔkwa da Awurade bɛnam n'adom so ɛne wakasa akom yɛ bere mu no anyɛ hwee deɛ Awurade bɛgye wafi kasa bi anka wobɛka ɛde wobɛkɔ asɛm mu nti kae na wɔtwe nkutoo de woni yɛnwie adaduanan Awurade anim twɛn woni yɛnwie 21 days at grace na yɛnhwɛ ne Awurade bɛyɛ ɛwɔ yɛnim akɔmkye esiesie nyame mma ɛma yɛtumi bɛn Awurade ɛtumi tena ase ɛma Awurade ɛtumi so aba ama Awurade asɔkye sɔre po sɛ dɛn a Awurade nam ɔtwɛn a yɛtwɛn ne nti ogye yɛn fi mu Isaiah chapter 39 to 40 ɔsi na Awurade nam ne diifo so atwe adwene kɔ so anwanwade ahorow a ɔno Awurade ne yɛ ɔnam n'asɛm so atwe adwene kɔ so sɛ yɛde yɛn ho bata ɔno Awurade a ɔno Awurade bɛso yɛ mu ɔno Awurade bɛso yɛ mu Awurade no ɔbɛso yɛ mu Awurade ɔbɛso yɛ mu mekae wo sɛ ɔtwɛn ɛwɔ Awurade mu ɛde nhyira bebree nyame mma nti na wɔtwe yɛn nyinaa yɛnkɔ so ntwɛn na yɛnkae sɛ yɛsiesie yɛn ho ama na wɔtwe som a ɛwɔ hɔ yɛbɛsom Awurade na anwummerɛ bi a yɛakɔhyia Awurade ɛwɔ ne fie ɛsiane sɛ ɛyɛ a week of Christian event and Kristo afahyɛ kɛse paa ɛne sɛ afahyɛ yi Kristo fa afahyɛ kɛse paa God for us. Jesus has come to die for us. This is the main missioner. Who here Rade. Nanka ubum pompo ahwe wachi say emra yeda so ye ne bonyefo na we buyen kunfo na ye mfata ebebe Rade mu no okwan ben so na ka ebebe ye Rade. Nya ye nyina na ye okwa. Na so inhyiranka Rade say edu sabri ya ye de kai Kristo modern ɛne ne nhyira a ɔde ahyira yɛn ma yɛnkasa ɛna nɔpɛ nso wobɛtumi afrɛ yɛbue kwan for phone in 0551667755 ansa na no yɛde happy birthday kɛse paa ɛma yɛn mama Achampong mama Leticia Achampong ɛnɛ ɛyɛ wawoda na yɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade yɛde wasio ɛwɔ nea wayɛ ɛwɔ mama asetena mu ɛyɛ Reverend Eric Achampong nyame ɛhyira na papa yɛde si wo so na yɛde happy special birthday ɛfi ɔkoman ama mama Leticia Achampong Awurade nka ho na ɔma afi a wawura mu yi ɛyɛ nhyira kɛse na yɛbɔ mpaeɛ ama wo sɛ Awurade mmue ne soropon ɛwɔ wo so Awurade nto n'anim nkyerɛw no man nea ɔde wo nsa bɛkam afi na ɛnyɛ nhyira ɛwɔ Yesu din mu amen ɔfrɛfo di kan wɔ line no so yɛma wakɔ ababa ɔkuman Anidaso wɔ Yesu Kristo me sister kuya yɛna ho te dɛn aduru gusu ahoɔden ne gusu ba yo ɔte Akropong Amanfo papa. Oxygen ni ade a wodi sisi na ba mi se me tuma ba. Onyankopɔn ya asɔte nyina awura. Don pai no Amanfo pai ti. O ma pa ba game. Yes. The most the mon pai. Yes. Yeah. The radio sister radio be ne ebro sa na
wabefi Erade and then as more can say ono di odipo asroche so po mpatabri biri ye no ono Erade odi so yes Erade enkasa wo ni peduam Erade fa ne santos na wotwi ya yehwe Erade mani ye ho asem Erade na ne ho adi wo wasetena mu stabia na man ya dance kese na wa dance wi ase nyina beti se nyame ni wadi ni ye Erade ye de wasema wafena ensi ni ye Yesu din mu amen nyame sha so wafre ye Afefo di ho ye ma kwa ba ko man 97.1 Anidaso wo Yesu Kristo mu Baso fem mefia kasha fe kopo amin shira mo ne futu amodo mayo amen pai boni se mesira na judam kofi adwumase mesira mo ka mo na mo mpae na meye bia minya miyenkunim defu ewo Yesu dem mefia page on say ye bompai ewurade a wode ne dai ato ho ama wafena Erade a wasiesie osoro ama wafena Erade a wo so na wo kasa na de nyina dadin wuna mo adom so ama akwanyan ya ba ma wafena ye bompai de na hye wonsa Erade ose onyankopon ma eyeye ebe ofi na adwuma se se osum so ria Erade ohwe we Erade ankasa Erade ma eyeye Erade ma eyeye Erade ma eyeye ma wafena ebe ofi na adwuma se Erade ma eyeye amen Erade osum ni bibi oye bia ohwe we Erade ankasa enye na adwen enye ni nyansa ene be ma watumi akọ na emom ewe Erade ahoden Erade ntifa ahoden dom ne fa hu nyansa ma no fa hu akwankyere ma no na bua no na adwuma ori fiase aye adwuma ebekọ so wafa so de pagya no okoye adwuma se be ya Erade na ehia ni nina ni nsa beka Erade manu na emuro so na onko so ntina wo nhira mu ewo Yesu Kristo dim Erade ntina anim nkyerɛw na Erade anim ne wonantew ene ne dem na amen asanya mishira mo na mishira won so hello papa Asungye komo papa ba jenka won so okay ese jina mo kan na yo akente Erade tinya di ye amen di nyina sutu amen nyina ti ene no amen na oye bobu Akropong ate de hoto no so a nyina so odramai amen so to be when the catch say that for so now to be that me to any me say good the simwa Akropong that's what me that won be free o say ne obi ya ebo ya sibai dey ya say for there na eba if you fit me na say awo ma na clear chata between one na ewa isa e ya ko boni ku pa nti say Kristo for baby I dey any sin on kuto so na me here be no oh yeah more than enough for every Christian or more than enough there we can catch you for na na say Kristo for no si we ya no ya di na ya me dey ko so some passion and you hear him for the bema mama ya doing David see ame etiachi na so tiachi o my that must be that again na mi chanzo papa na mi sao ya da Erade ase bebre yem mama otubia yenya nte ene eye ne birthday mama otubia nso ewo manfe ye de Erade asima won pa mama otubia se Erade koso hwewo so na odomo ye da yem papa Openhene Richard Ajebrichum wetu asem na ase asem ne fare ba ni na ho na wabo no wotie Nyankopon nsenkyere ne oye asroche utumi wa asroche so dia na cheze you have power over elements yeah enti ye kan Erade no papa ye da ase se wasande ho akaye se obi bia ne senti wo de ho ato Erade so no ka se ye nyame bi teta keke na wo de ho ato no so enye nyame tera bi keke ena wodi na chi ntumi mfa ho toto ebirim a wo nyame ne yetra sabe yew na wo nyame ne do oye otum hoda na kwan eburu nipa ni na kwan eye wonwa na nipa enti na se esanso oye nyame a
ɔyɛ nsɛnkyerɛnne bebree awurade nhyira wo sɛ anɔpɛ yi wo so woni yɛn ɛkyɛ w'adwenkyerɛ ɛwɔ nyame asɛm ho ɛno ara ne yɛka no ɛyɛ nhyira ɛma nyame bebree nea waka no aboa foforɔ yɛkɔ so atwe adwene akɔ so sɛ ɛnnɛ da yi a yɛka sɛ yi yɛn maame no baanu a mode mu birthday mama otu bi a ɛna mama ɛkyampɔn nyame nhyira ɛna obi biara busumi oda line awurade de afe bɛka ho fe ho no yɛka sɛ nyame ɔnhyira wo mia mawura baako mabofra baako aseda ɛsare baafoɔ awurade nhyira aseda nso sɛ ɔno nso nnura odi ne afihyira da ɛyɛ yɛn papa Samson Amedi Curtis retired Samson Amedi ɔno nso nnura awurade de afe baako ka ne fo ho wow awurade yɛde awurade asɛm mu nyinaa pa mwasi ɛwɔ awurade mu ahomfama mode ato ama awurade yɛde awurade ase yɛkɔ so ara wobɛtumi afrɛ yɛn 0551677755 anidaso wɔ hɔ ma wo anidaso ɛwɔ hɔ ma wo sɛ nyankopɔn a ɔkora asorɔkye ɛna ɔyɛ wo nyankopɔn a ɛne na anidaso wɔ hɔ ma wo nti sɛnea ɛte biara yɛbɛda awurade ase sɛnea ɛkɔ adi adanse no wo so wobɛdi wɔ adanse saa ɛwɔ yesu kristo din mu amen o amen amen o Amen. yɛde awurade ase ɛti wobɛtumi afrɛ yɛn yɛkɔ so ara wobɛtumi afrɛ yɛn na yɛn nyinaa yɛaka awurade mani yɛ akyerɛ wobɛtumi afrɛ yɛn na yɛtumi ada awurade ase ne nyinaa mu no yɛde bɛhyɛ awurade anuonyam ɛna nɔpɛ yi siesie wo ho sɛ anwummerɛ wobɛkɔ asɔre siesie wo ho nso sɛ 12 to 1 yɛbɛhyia ɛwɔ grace na yɛde prayer natoa so na yɛakɔ fie akɔ home na 6:30 somewhere 6:30 5 to 6 Let's any time now. okay From 5 a.m. She say we share 6. hello yes takuya Papa ni nyina ki me di me birthday wo ho 20th March. oh inshira nke awurade din o yɛde awurade ase awurade nkɔso nka ho awurade nkɔso nka ho paa yo nka ho nyame nhyira wo another caller mpacho ye makwa ba kuma 97.1 Hello, Baba. yo Anidaso Kristo munkuto na ewo Mama kuledo ebiru. Yeah. Bacho, wodi mi nyamba ba kan. Ni tina da no bomba slamenti ase. Ama no akwamenti mi amba sorry. Ni ga me ya usa mako. Ko hospital wo nti wo se BP na ko kakra. Ni se ne na ere mi sa o mi. Ni nyamba ba kakra. Na se ne me ba pani birthday wo school a mi se Mompa man. Yate yeba bompa ya manu mpa another caller ni yebe botu ni nabo. Hello. Yeah, hello papa. Papa enka on. I'm what to say. Nyame adomu papa ye nyina ho ye. Yo, the nyango ponse. And there some no say uni mo nyankopon uni mo bia uboni din na wafre no enti yen gidifo yini me nyankopon yi ɛsɛ yɛ boni din na yesu frɛ no ɛno na yɛ nkranhyɛ ma agidifo ukɔ ne hɔ na wakɔpɛ mmoa enti yenim ne nti no ɔhaw bi ba yɛn so amane bi ba yɛn so ɛsɛ sɛ ɛkɔ n'anim na yɛbisa no ɔde yɛnim no no ɔde deɛ hia bɛma yɛn awurade nhyira mu nyinaa anɔpa yi so amen amen papa and papa yeah the happy birthday kasi mama Leticia anɔpa yi wafrɛ yi ne kyerɛ Mama, happy birthday. Everybody is shan na onye ne kese. Oba wode ma ebusuano enkoso interest
ɛma no ne nkwa na nyinaa amen. Amen. Yɛda Awurade ase nyame nhyira wo. Yɛbɔ mpaeɛ ama yɛn nua bia yɛbɔ mpaeɛ ama ne sesia Awurade yɛbɔ mpaeɛ ama ne sesia Awurade fa wo nsa ka no mpɔne a ɔsɛ ne ti Awurade fa ne nsa nto ne ti Awurade ahoɔden nyansa tumi ayaresa ɛfiri yɛgya yɛ mama ɛhyɛ sa nɔpe papa yesu baabi biara a yarewa bi ɛfi yesu kristo din mu nkutoo ne yɛnimu nkutoo so ne yɛde yɛn ho yɛato nti owura yɛ yɛn ayaresafo Papa Yesu anofia no ayaresafo ma wayaresa ifiri wankasa na Yesu Kristo a ewo owura pagya wo nsa nifa ɛwɔ ne so ayaresa na Yesu Kristo ɔyaw papa Yesu pagya wo nsa wɔ ne so owura kasa owura kasa ma wayaresa nyɛ ne Yesu ayaresa ayaresa nyɛ ne Awurade mpo ɛnyɛ ma ne ntene Yesu Kristo Awurade yɛda wase sɛ wadi nkunim ama wo ma ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Yo, ɛna nɔpa yi yɛde wobɛsi a yɛkae wo sɛ nyame pa a ɛna awia kae na yɛnhyia ɛwɔ Grace 12 to 1 prayer na yɛsaa na anwummere nso wokɔ fie wakɔ reste anwummere bas bɛsesa wo ɛbɛsesa yɛ na din ase yɛhyia wo nyame na ase na yɛ Holy Week na no anwummere yɛatoa so yɛkae wo sɛ ɛyɛ memory da divine exchange na ade kyen kwasi da ɛyɛ Kristo asɔre yɛ Christ forecourt memory da ɛyɛ Grace forecourt eti ebɛhyia na Awurade nka yɛ nyinaa ho yɛbɛsen aka sɛ bio ɔsɔfo Franklin Amoni ɔsɔfo Emmanuel Aboagye so wɔkyia obi bia na no pɛmato wɔn ɔkyerɛ wɔn bɛhyɛ da papa jana me kai Theophilus ne associates one a some Theophilus nyina say the time is from 6. It's a time no echo 6, 5 to 6 and not for Lent no by era Passion Week ni mu no yebeshia ewo yen asori denim enye old site yebeko new site in Tishan and so efasa say 6 o'clock ewo new site na yenyina yenhia mu emfa osom kese emfa ma erade nsha yenyina. Amen. Yeah, do we see her Nyaminka Obibia home? The best thing she and Yami Aduma or China away Radifi. Bye bye.